Area Church of Pentecost. And one more TVET school no ebi botaye teche and so wabatete mbabunu na wonso nyansa no nyuma ahodo no bi ewo Kokotesua ene ne mpotemu wo boasemansi mu wasantemantem Adom Kasee etwaso Obuasi area Church of Pentecost akobie TVET suku bi ano ediama emebunu a womo ewo mpatem ho no na TVET suku ye a womo ekobie ye no womo kobie wo Kokotesua ewo Obuasi na bra womo ebie suku nanu no area head edema Church of Pentecost ewo mpatem ho no Apostle William Boachi ejakon edi tudwa se eka asori no enhihye ho se womo de niema ebegu akwam edi aboa womo emanfo se ne womo ebenya enkyekire a womo entua hwe ya hwese ye beboa ma mrantie no ma be wo mpatem ha opese wosua adepam na afi opese wosua se de isi no anu aduan ketre no otumi aba abesua enya ade a ye bagi sika kra ni nyina no so obeba na obesua no nsa no adwuma na se wo skill no a wo akra wo mbre nkrofo na be chesiu ntinsa no adwuma de hunya papa enu nti ye ba dawuro che ni pe nyina se enye suku enko na wo kwa obeyeyi. Area Women's Leader Emma Church of Pentecost enso edito mabunu nanim se womo hwe se suku ye abepie mu ewo hoyi womo be ma omani abre no manya so mfaso se ne beboa wo daachi na afoforo so etimi enya so mfaso akwenja ne da ho mo obi opese obebia akwenja da ho ma no adehia yesua no sane na ye kan se adwenu mu eye fast nko ade a with the catering side watch assessment